enya no ne etu no eno eka ho ana abusua na oni ne ye no awode anima yefo wakyekye den sa agu ya no apam ya no na yentimi nkasa no ade na wo behia wo nua wo maami wo se wa akɔpɛ bosia bɛyi wadie onua panyini no ho dɔ na no kasa boaboa nipa eno ne ade ehia elumba sika wadi nsɛmti no akɔgyeta ne niase because ono obi wu a oma kwasiara na oba omoka wose wan kasa kopo obosia ye wayi ade dia ba wa chichire mu anu apam anu a wogire wuje Ghana mpanyinfo ya umu pa na ne mo ya no so de ya de yari na ram na ya de mo sanyame nsa ya tu aba ma mo so mo beba be hwe ya so Ghana fo ya tu aba ma mo so ya me ya nkoa ne mfuna me ka tira mo akokora ani na wahini konkonwa dam ode agunsa anabi adaboni bi adu ya no ankonwa nuane eti bi a ema mpanifo amwo fie monye na mon yansom na nanom samanfo se be ya omo ba omo be mo kai atete no na daboni bi a ye nuane de mankonwa abusia panyi we be di ade wa anye bida da kokora omu nkonwa no mpo anu wasom nkonwa no bibia wono anu okan se me na me abusia panyi wo hwe na nabo achiampo se okofo be otoso me nsa pa akoso hene wo be di abusia panyi no se da bi abusia no akotena tena baabi wo mo ba baabi o mo be da kra eden eti ane wo na ya abusia panyi eti ane wo ma no plot maako ensia mumusa ne se wo hene die wo fie no kra wo ha ya na entam da so o ayi konti hina busuafo kan tam wo so ya mu ade a wo sam wo dade so aba ahemfie esan sa busuapanyi wonni mama mra ne amane no wototo ne pa konti wakohye adifo ya obi asre ye wura ntam kase ade aka ntam atoso ye hu ya ne sa asase no wakọ akoton ade ama onanani bi Bia me gyina eye paakoso eye ekona abusuafie meka eye paakoso ahemfie na me gyina na sabra meka say de abusuapanyi Kofi Wusu yato no ade so to park awaje din wo Ghana ha no mani media so ne teta video so de sabra meka say yato no ade so wonye ekona abusuapanyi ebiem na eba ne say aha no mo eye BNA TV me da so waka me ho na abusua me fa nsemu yankyere mu emfa mameso na monim say na watwe mienu pepepe ne a etwamu na kona abusua eye say omo wo meeting na meeting chenche na omo woni nyina efa eye omo abusua panyi a odi omo animu na abusua panyi omo kyira asa waye kokoti bibia opese ono nko a na woye eno na nchen ya ba bia osi omo de hye kronkron eye dadi lumba no omo ni ebepem na ne nyina omo ni ba bia osi dadi afezo so wa makwan ema immediate family na sa busua na nkasa no entimi ampen eye dadi lumba mu no anye autopsy na se hye bia o so oye eye ne suso no wa ma omo amba ne nyina eka ho na busua se de omo nya busua panyi Kofi Wusu ewo omo busua mu ebia na so oba be di omo so se abusua panyi etira busua sa bre ya make say de abusua no anapa na ye ba ye ne nyina immediate family ye ka ayo fa ya poku ene ne yire ene abusua na aka no ka se ba ye abusua na kuaku a omo wo mu nyina ene omo be hia mu awa ha no ma meet no omo ye nyina ene se de abusua panyi Kofi Wusu omo hia no fi se omo hye na aba bepem na watwe mienu nie abusua panyi emmaye embeyi ne ho ano watiti media no so anasem mframam na woyi omo ano ni nyina akire opu abusua panyi eni edema eye ekona abusua nsamre de ekona abusua kasa omo hia abusua panyi Kofi Wusu se ombeye abusua panyi bi se de
ɔmo atu no adeɛ so na mmom ɔmo nya mfa obi mfa ndi adeɛ so nti abusuapanyin egyina baabi ɛka sɛ yɛwura ɛna betumi atu na adeɛ so na kwa na abusua no ɛkasa sɛ wɔmo ɛna ɔmo sii no sɛ ɔnya abusuapanyin ɔmo asoso ɛna ɔmo atu no nti na abusua ɛna deɛ kɔ so wɔ ha no mo no moma yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ ɛmfa mbra yɛsɛ yɛde yɛhia bia sɛ yɛgyene ntɛntɛm so na sɛ abusua no fa saa akonya no so na ɔmo tea no ɛkyɛ ne sɛ deɛ saa deɛ no woyɛ abusuapani ɛwɔ abusua mu a ɛnyɛ ne kwan no nyɛ na mamɛn no ɛnyɛ na amanneɛ no abusuapani deɛ wode abusua no sɛ wonhwɛ sɛ abusua no ɛbɛtumi atu mpɔn na ɛtumi akɔ n'anim saa na abusuapani wode ɛteɛ ɛdi sɛ abusuapani yɛ na adwene sɛ me deɛ mafa biribiara tu biribiara ahyɛ me nsa a ɛnyɛ ne kwan no Ghana mmea no kwanya no kure ne yɛnka no kure na bibia ntim nyɛ kama na ntim mo yɛ nyinaa ɛno na bɛboa ba sɛ bi a abusuani anasɛ abusuapanyini ɛnyɛ no ne etu ɛno ɛka ho ana abusua na oni ne yie no awɔde anim ayɛfo wɔkyekye de nsa agu ya no apam ya no na yɛntimi nkasa no ade na wobɛhyia wo nua wo maame wo ɔse wakɔpɛ bosea bɛyi wadie onua panyini no ho dɔ na no kasa boaboa nipa ɛno ne ade ehia Elumba sika wa ni nsɛm ti na ɔkɔgye taa ne ni ase because ono obi wu a bebree wɔ hɔ ɔma kwasiara na ɔba ɔmmɔka wɔse wankasa kɔpɔ ɔbosea yɛ wayi ade bi mekyerɛ mu sɛ ɛnyɛ sɛ wapam mekyerɛ waseɛ wapam ya no sɛ no ne bibi nti ne yɛ di yɛde paako sofo yɛnyɛ wɔn a ɔde ɔmo di n'akyi no ne yɛ fɛsi yɛde yɛ no to fam nyɛ womfiti prɛko pɛ ɛmpɔ wo se hwɛdewe no wɔ sikasa na yɛntimi nka bi yɛne amea me ba maame brɔmpɔma ɔbaa na ɔbɛhwehwɛ yɛn yɛde fɛ so yɛaka abom nanso ne yɛ a wɔyɛɛyɛ no wɔtu ne nsunagu ɛne nneɛma bebree ama maame wɔdi awerɛhoɔ nyɛ nyame ne so ne mu a akasa mmerɛnki wawu ɛne nkɔfo da sɛ wɔdwa waba no ɔbɛwu sɛ ne de hyia no yɛ deɛ a yɛso yɛde hyia no sɛ saa tam ne yɛmpɛ sɛ ne bɛtwe ho ma nso no keka sɛ yɛmpɛ ho asɛm bɛyɛhu no korɛ no ɛno na sɛsɛ ahoma no yɛayere yɛ ho atete ne korɛ ne me sɛ baabi korɛ twitwa yɛayere yɛ ho atete o sɛsɛ yɛnsuro no Gamanchani ne dom so etu ho anamo anu so mo kan sɛ efisɛ hɔ no ɔde wura yɛ sɛ ɔse gamanchɛse o me nya yie no enti na yɛ adwene ho na nyame ɔ ne kwafo a odi nipa asɛm oni bi asɛm yɛ kɔ ne na so kɔkyia yɛ kɔkyia no ɔtelu badi kura no na nke yɛ de yɛbɔ no sa ma yɛ bae wɔse asantefo o waba mu die mo se mo mpɛ no no de ɔyɛ ga wɔkankran akasa ho no etu ɔno de ɔdɔ no ɔpɛ no nti ɛkwa bia so ɔbɛboa ya me yɛ na ayie no baabi afuru hyɛ bia wɔyɛ mistake ɔno ko na kyekyere yɛ sɛ asane mo bia ahunu mo ɔmo na ebie ɔma no keka ɛna wugina baako so ahemfie ɛne wabusua fie gamanchani na pamfo nso hwɛ wa ɛde asɛm na bɛka kyerɛ sɛ de osi ka kyerɛ sɛ I love you me dɔ no a me dɔ ne na busua nyina nya ya nanka yetu abusaba sa ma me kasa ide yetu no ai nyame adom ye de nyame ase me kura me kwa asole o enna me kwa ba mpa ye se na de etuo no emla so ntina me kwa somo yi ai me kwa somo yi na me bo mpa ye ohun mfa ne homla mfa me extra adom nyame se onto abusua pan ni e ho nto ye nti na wokɔ asɔre ai me kwa ba mpa ye se bibia so de se nyame nsa onya sabi mprejasa obi a woyɛ badwimba ɔte Ghana kasa a ɔte twi bia ɔte akan kasa bia ni mu sɛ abusua panyin ni ɔyɛ ɛmfa kwam ɛyɛ bodamsɛm obi ani hɔ asa de wo ba prince amana kɔ na busua mu enti bibi saa ne yɛ ni bibia ade nyame tina ɔsɛ yakɔsrɛ so ntuni mayan yɛ ni awode ɛde nka wonfa asɔre be tuo no ntina wokɔ asɔre oh Wednesday bia me kɔ asɔre ntina ɔsɛ na da wakoma me kɔba sɛ yɛ yetu abusapani de na de nyame ase so nyankopɔn na tu na maye because we de na nyɛ yɛ fa ne sɛ honam ade ɛyɛ nyankopɔn na wɔsɛ odi ni fra busua no akwan mu na busua ne de ɔmo ho because anwanwa
asa ne yɛde caterpillar wire wonim caterpillar wire ne yɛde twi eso dua wɔ ewura mu twi dua na to timber car no so no saa na na asa abusua panyin ayɛ wɔ abusua no enti wei no saa ne nyame na betumi abam because ne ɛkɔ bia mfa kwan mu wei ɛkɔ yɛ ɛmfa nyankopɔn akwan so obi onim nyame osoro nyame bia no saa deɛ wei no ɛnkɔ yie nti nyame na betu na ɔmode kakra abusua ne ma me akɔsɛ abempɔma ne na busua ne kunani ɛde ɔmo asema to nyame ne nyankopɔn ayɛ ama ɔmo ne nti to yɛ tu ne deɛ yɛ me feel sɛ busua na so bɛgye ɔmo ho bɛtɔ ɔmo na busua ne kyerɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo selumba ɛwɔ ban mu ɔmo hia ne funu na sɛ daakye bia kwan na akunya no ɛtɔ a ɔmo ebisa ɔmo sɛ hwan na ɔmo se no ɔbɛn ma ɔmo anya bi akyerɛ ɔne busua ne yɛ adwe me ne ɔmo yɛ adwe na no so da yɛ busua no asɛm ɛna yɛ ɔmo asadeɛ yɛn deɛ yɛ Ghanafoɔ yɛboa sɛ be adaakye nneɛma fo nneɛma tɛntɛn na yɛn man mpanyinfoɔ nneɛma fo nneɛma tɛntɛn paa yɛn man mpanyinfoɔ ayɛ ɛne ahemfo bi ayɛ no yɛnom no ɛwɔ m so yɛnyin bebre but yɛmpɛ sɛ saa nneɛma fo nneɛma tɛntɛn na Ghana mpanyinfoɔ ebinom nyɛ ebimo panyin bia ni wɔ Ghana ha wɔ ban mu a wɔne aso me didi sɛ Ghana ha yɛn sɛbi mprɛdiasa wɔbi ɔna so nte kasa anantu mu nkasa ɔkɔ parliament eti Ghana mpanyinfoɔ apaakyerɛ yɛ sɛ eti bebrebe akɔ asu ɔmo nte ɔmo aso asi enti nneɛma bɔne na yɛto aba ma mu na mo yɛ na anya hye kura Ghana ha ayi saa minister no kura mo nka ne din ni ɔhyɛ ahemfo ayi sona no yɛka ne sɛn chieftaincy a wohyɛ enti bebrebe a yɛde gu legend to say any masiti some minister now the chieftaincy on ɔpaakyɛ sɛ nti wahu enti munte moyɛ bɔne Ghana mpanyinfoɔ meka kyerɛ mu plain bɔne a moazɛ no sɛ yɛnom yɛanyɛ ma na kora na adi a daakye nkyirima mema bɔɔbele wɔ a manya 120 years no mene na bɛba bɛbisa me Ghana mpanyinfoɔ yɛwo mu paa na nea moayɛ no so deɛ yɛde yɛne na ɛwɔ mu no yɛde mo asɛ nyame nsa yɛto aba ma mo sɛ mo bɛba bɛhwɛ yɛ so Ghanafoɔ yɛnto aba ma mo sɛ yɛmmɛyɛ nkoa ne mfenaa meka kyerɛ mo yɛnim nea moayɛ ahemfo bi mo so moyɛ adeɛ Ghana nkyɛ yɛda wɔ ase paa nyame nsira wo emfie ɛnkɔbɛto wo mfie so meda mo ase na meka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ abusuapanyi Kofi Wusu a ɛka ɛkɔ na abusua meka ma wahu Adade Lumba abusuapanyi abusua no yɛ hyehyɛ sɛ anapɛ ya na sɛ awie yi ɛnkɔpem 12 noon anaasɛ 12 pm deɛ awie ya na ɔmo atu na abusua saa na meka sɛ deɛ abusuafoɔ ɛkɔ na abusua nkorabata akuo ɛna ɔmo nyinaa ba abɛhyia mu na saa bere yi a megyina ha mprempren a meka sɛ deɛ ɔmo atu abusuapanyi Kofi Wusu afiri adeɛ so mese saa bere yi a megyina ha yi ɛkɔ na abusua ahyia mu wɔ hanom atu abusuapanyi Kofi Wusu Kofi to park afiri adeɛ so ɔmo sɛ ɔnyɛ ɔmo abusuapanyi biem na mmom ɔka abusua no ho ɔyɛ ɔmo nua ɔyɛ ɔmo bibia nanso ɔnyɛ ɔmo abusua ni anaasɛ ɔnyɛ ɔmo abusuapanyi ebiem akokora ani na wɔhene kɔ nkonnwadam a ɔde agu nsa ana bi adabɔne bi adu yɛnoa nkonnwa ne eti bi a ɛma mpanifo a mo wɔ fie monye na mo yɛnsom nananom samanfoɔ sɛ bɛyɛ a ɔmo ba a ɔmo be mo kae atete no na dabɔne bi a yɛyɛ nnuane de ma nkonnwa abusuapanyi wɔ ebedi adeɛ wa anye bi da kokora ɔmo nkonnwa no mpo ɛna wasom nkonnwa no bibi a wɔno ɔka ɔsɛ me na me abusuapanyi wɔhwɛ na Boakye Ampɔ sɛ ɔkɔfo bɔɔtɔ so mmiɛnsa pa akɔsɔ hene wobɛdi abusuapanyi no wɔse daabi abusua no akɔtena baabi wɔn ba baabi wɔn bɛda kora ɛden etia ne wo na ayɛ abusuapanyi etia ne wɔn ma no plot maako ensia mumusa ne sɛ wɔ hene deɛ wafie no kora wɔ ha ya na ntam da so o ayi kwanti hina abusuafoɔ ka ntam wɔ so a yɛayɛ mu ade a wɔ sam ɛyɛ dadeɛ so aba ahemfie ɛsan sɛ abusuapanyi wɔnnim amammerɛ ne amanneɛ no wɔtoto no pa konti wakɔhyɛ adifoɔ a ya obi asrɛ yɛwura ntam kɛseɛ de aka ntam ato so yɛhu ya no sɛ asase no wakɔ akɔtɔn ade ama ɔnanani bi a
yɛsie wɔ abrantam da so nti wɔtiatia yɛwura ntam so nti abusua mpanimfoɔ no yɛsrɛ mo yɛ a monyɛ deɛ sɛ momfa amammerɛ ne amanneɛ kwan so baabi a wodi berɛ kɔpem no na woamena so Enti saa mmerɛ kɔ na abusua se yɛn nsɛmtwerɛfoɔ yɛkasa yɛnkasa abusua panyin a wɔatwa mu abusua panyin dada anaasɛ abusua panyin a wɔatwa mu saa mmerɛ deɛ abusua panyin a mekasa yi deɛ ɛkɔ na abusuafoɔ ɛse abusua panyin ɔmo mpɛ no biem ɔmo atu no adeɛ so anyɔ ɔnyɔ ɔmo abusua panyin ebiem efisɛ nea wɔsɛ abusua panyin ɛyɛ ɛde ma na abusua no wɔni so nti ɔmo mpɛ no biem ɔmo mpɛ n'anim ahwɛ na mmom deɛ ɔmo siesie no ɔmo request anaasɛ ɔmo bisa paa ɛne sɛ abusua panyin ɛnkɔ kyerɛ baabi a osie ɔmo de hye kronkron ɛyɛ dade lumba na ɔmo nkɔfa no na ɔmo mesie no wɔ ɛbɛn paako so bɛn fi sɛ dade lumba ɛyɛ de hye kronkron ɛde ma ɔmo anaasɛ ɔyɛ de hye kronkron ɛwɔ paako so mɛmo paako so kurom ha no metabu sɛm da wase sɛ waka ma no ɛna yafa yɛde aba abɛso mo Sabi o si higher injunction photos. Ba mi ni say nyame be train too. Because no the injunction photos so one person be na celebration. My celebration is 4 or 5 times. Ada o kwa wo here. We dey utumi ye na dey do. Ada me me wo fast. Akosia bombo mani mi abema. Ati aso. Postina fosi oni abema. Ono mo mo bitray. And also give up. So when you are when you are yes, celebration of life. Who are you? So we stop for yourself. Oh my God! Abraham, I'm off as a kind of. How do you make a month? Oh, it's not for soon. Oh yeah. So Brempomania. No problem. Into your pocket. One celebration of life, you could pass one. Now, for Sina become one time. Yeah. Wow. Now, I was going to say, I'm a prodigal daughter. I have to see her. She comes back. I was going to say, I'm here for the Okay. It's free and now, Koyana, some way, I can say,
adenti ya. Ya tu ade so. Adenti oba my reason kakra. Wa mo abusia. Wa gu kwa na abusia ni mas. Nti na ya tu. Ya ka ya ma me no achi. Ya ma me no ka ni ko ni tu ya so ka wa. Anti ya tu. Enti se butuapanyi nya mabusia ni. Butuapanyi bi. Ya tu ya bona we. Obi babusa san je shaya wo san ka butua mudi ko akwan ma akira se moto butuapanyi ma ye ni nyina. Ya ye ni nyina. Ya tu ya nka fra no wa ama. Ba ku ye ni nsa wa ama. Nti kire se obo busia ni mas. Nti ya tu. Okay. Busia ni nya bere pa ko na busia. Once omo ni asoja. Ya ni abere. Wow. Nti na ya tu. Samre ya mo kasa se moje muhunu moje mufa. Ba dan na butua panyi a o se moto ni. Obetimi akwa kire mu se bia ha no mo na mesie mo de hye da de luma. Ba fa mamra kaso. Ba kwa kwache. Obetu efu number. Ani esie da de number wo ban mu san se wo ye de hye. Wo ye de hye ba ko pe. Mi wa fa da de number wo ye de hye ba ko pe. Nti obetu number. Obetu number. Abusia ni won panimfo ba mu na tu number. To ode ne beba. Ya da se. Samre no abusia pa no. What